Oh, wisdom ni metie SOMPA FM, he SOMPA TV. Premono fidiamu hadie ato say TV no so ana radio no so information centers a wutie and free. Ana bia na wo Facebook wo SOMPA 106.5 FM Accra. Ene edumienu na abono. Dumienu kase ebo a Ghana Cement Gasem vigorously waso yasene na wagugu ase kama atoye foundation. Sa yento so ewo kase mo mfa mawo. Eno na wie yesi nwa ede to awo na kasa natural mineral water. Ene aboju nsuo ni nsu papa. Ebua ewe ye kase mu yanonum bie time heba mister eka yen ho ene eyeda joda kura etwato ewo bonim bosuminum Ghana mantene mu abusua Hajia special local foods wo ma ye bia ne ye bedidi na ye didie ye kase yi efri SOMPA fie ha no aboken 93.1 ene ye hwa adabraka asantema mu no ehwa na SOMPA TV no butu live for ho Ayiko 100.9 waje wode ma santemai ama openso otie no wotie ni yiye Adamfopa radio France Abrochimamu makro aboboa no live 101.1 SOMPA takwa atoyema ntamu newo ena atakura de SOMPA 103.3 ni nyina wa atoya fam abusua ye live wo bono na henkro sonyane 98.9 laje be kwa na abro sanum na nna tetia kwa kopiemu wa hafo sabre kro na doma henkro wono nso fa na live Doma FM 100.7 Ejawusu Bema Enenedom ana fe SOMPA 101.3 eno eye bono fa na pue ho no 106.1 FM techmai bono Easter hinkro no SOMPA dia ana fe 90.7 nkransa SOMPA se wutie 106.1 kro na bi na se wo mankesima eno ye fra na kingdom fa kase bi decoder no so no baby FM stations na wona busua ye live ho obenya yen and at www.sompaonline.com and semi nyina yewura taboaten wa chechira koto akwa benya bia kenkan na awie nsemo a eba no a unya bia kenkan hwe bi wo ani so no de abeti wom ye edi mu akotene no ebi ne se arehosemu a esi enra ewo Accra New Town nam so ema edan bi adwirigu ye no empenifo abo amane se nipa baako afrimu aka ho ewo sansem kro ya ho Ghana Education Service mpanyimfo echrese enwomesua ho sensem no watwe asensen kakra afe posi for service integrity said be na bambo ebetimi agina yi wo mo ye akwamukanfo a emwa ma adwadifo ntime nkomma no ebi mo hyata ebu ene kwame danso afa ho make say baako etu akasa no Ghana aprosifo se wo ma hyase eye nhwehwemu efa ekwanye a obi sika esom 400,000 Ghana cedis yetimi eyi free ono ane mobile money account mu na Yero John Roman Mahama enso dia tuja se wo hwe UN nhyemude kese ye koso enam so no mofa ya kwasikokko befa ye na eyade awei ehunsi ye no eye ketewa bi no no empenimfo bia wo mo ye hwehwemu pa wo man mu se ye kwa ye yensu wansuam titu ne galamse kon no wo mo se kon ne de ye kon nanso wo no ma ye kwa akobra wo no kura no wo mo so empafenam tie feli African Foundation for Climate Change for en womo edia tu dwase ebre adrusu so omani nyina beka boma ye baako na ewiemu nsachira ye nsem anansemu emwa no womahwe aye ho adwuma achiase ye krobi ehye atwema nwa bieja north mensimu asanteman adehye wo kyerese hubua ena achichire wonum de enti enam so wo kan ye no wobete emu amanebo ene abofo kwampani ena afi adehye wonum nso ho emiabite sebre mindful so ansa wo mu nyina susu ede afra banse wo mra na wo mu hunamane bosomtwe abato empeso so ena wo mu sida hyiremu sanse mrase bedwani a wo hono ahyase ACC suku adan ene empuntunwuma bi a omanfo no kyese wo mabɔ ho mpayache ye bewremu ewo sunwane fiepre na adehia wo wonso no wonom ede adesradie bi e mampanyifo sebe ya
esusuan ahodoɔ yɛ pepina no ɛyɛ na ɛdane nsuyiri ebeyiri wɔm no ano ebetimi abrase na America mampani Donald Trump amono ne die mu no ne nkɔmɔ a wɔbɔ nyinaa no wonim sɛ o ma afɔ nso wɔn makasa bi na nkɔmɔ bɛ ne fire kyerɛ ba yɛ de brɛwo abusuansɛm ne dɔɔso afoforo bi ɛka wei no ho ɛna yɛde ne nyinaa ɛba bɛso mo seprem to brɛ kaseɛbɔ Sompa TV nso yɛda so live a wobɛtumi aba no abɛhwɛ nsɛm ne bi ɛwɔ hɔ no midin ɛde adwoa asare awie ibene Oheneyere Yeboa Yeboa Esia Mabronya Abrewatia Enafi Triple A mine Ejapia APAM DADAA afei abusia yenjebre kaseɛbɔ ne nkyeremu ankasa enie arehosɛm a enura yɛteyɛ ene sɛ ɛdan bi a ɛtoa so miensa yɛ yabrosan ɛwɔ Accra New Town ɛna kyerɛ sɛ adwiri agu ama enipa binom eprepra ya afoforo bi nso nyame amfafia ma wɔn nso no wɔn ato nanom ɛwɔ ensie do na ɔman soafoɔ ya wɔhyɛ afisɛm ensɛm so no nyamfo Mohammed Muntaka Mubarak wono ena no paya wone nsɛmtwofo di nkɔmɔ sɛ enra no ɛba yɛ sɛ enipa mienu ena afiri mu nanso wo mo hwehwɛ mu ɔman ne sɛ nipa baako nso ato nanom wɔnsie do aka ho enti sɛ si a death toll no ɛyade sɛ ahuri ɛkɔ miensa na Accra New Town Experimental Basic School ɛhɔ ɛna na asɔre dan yi esie ya yɛkyerɛ mu so ɔmanfo wɔ mu a wɔn ɛbɔ mpaeɛ wɔn nso wɔn to praise and worship to wɔn ade kyɛ sɛ ɔsom ɛkɔ so apɛpɛpɛ sɛ deɛ mpɛpii ya na kwasi ada bia yɛ hu no ɛwɔ ɔman yi emu no na rescue operations a wɔn kɔɔyɛ no ɛyade sɛ atorɛnkyɛm mu aboafoɔ etukuo ɛyɛ nadmo wɔn kopie mu wɔ hɔ odumgya adwumakuo Ghana National Fire Service ɛna afei Ghana Police Service National Ambulance Service wɔn ne nnwumakuo a wɔn kɔɔyɛ sɛ deɛ bɛyɛ a wɔn atrape ɛwɔ abrosan no emu no yebetimi ayi wɔn nyinaa wabra wɔn ho enka na wɔn kyerɛ mu sɛ enipa bɛyɛ aduasa ne akyire ɛna wɔn ɛka dan no mu nanso wɔn yi sankrɔfoɔ na aka de nyina no na miensa deɛ ɛyadeɛ sɛ wɔn ahwere wɔn enka foforɔ na ɛka yɛ no so a wɔn nya wɔn ti edidi mu no yɛde wɔn nyinaa akɔ akɔpie mu ayaresabea wɔn hwɛ sɛ wɔn ho bɛtɔm ensɛm a onyanfo Mohammed Muntaka Mubarak anopei wɔde to dwa ne bi ni. What we can say is that there was a total of 23. Unfortunately, we've lost 3. The 3 that we've lost are a male and 2 females. We are not able to tell names for now. And thank God, 20 are alive in various hospitals. We have police hospital, the 37 military hospital, Mamobi, and a private facility where we have all these 20 people. Out of the 23, the total number of females among them are 14, and 15, with 8 being male. Out of this, we have minors that are 7, but those who have lost their life, there's no minor among the dead. All of them are adults, which is very unfortunate, but the rest are recouping very well. In fact, some of them were being discharged, but we insisted that, look, just make sure that nobody goes home and later have other challenges. So it's just too unfortunate. Enuachi ena oronyamfo Muntaka Mubarak editu dwa sɛ saa brosan ya esi hɔ yɛse ya bɔ manfo kokɔ sɛ ɛdan no enye abusua bra Facebook Sompa 106.5 FM Accra mo amada roma mo hwɛ ɛwɔ Sompa TV no so nkɔmɔ ya yedi ɛda hɔ ɔgɛfa saa picture baako no ɛto so mame abrosan ne picture no ansa na wo mu bedwiri no sɛ de ɛdan na si fa yesi hɔ ne wo hwɛ pillars mfiamfia bi a abrosan ɛto so miensa esi so no ɛyade bi a na ɛyɛ dangerous enti yɛra Muntaka ɛkyerɛ mu sɛ saa dan wo ma bɔ ho kokɔsɛ mo obi ankɔ ho mo obi ankɔ dan no mu na ɛyɛ wo mo sɛ wo mo te yɛsɛ nkrɔfo bi akɔ a wo mo yɛ asɔre wɔ dan no mu enti ɛno so sei ɛna wo kyerɛ mu. Investigation. We are hearing pieces of information that the Municipal Assembly had already sent warning that this building should not be used. Only last week, I'm told. But unfortunately, they didn't even know that some people have come in today to worship. Maybe this is the right signal to all of us that when things like this are done, maybe we need to position officers to make sure that nobody goes in. But this is not the time for blame games. This is the time to see what do we do to keep ourselves together. Because in the time of difficulty like this is not the time you have to apportion blame and divide the people. So I want to thank everybody
everybody, the area boys, they did so well before the rescue team came. They on their own managed to do a lot, and we appreciate what they have done. Are the kids supposed to come to school tomorrow? It depends on how much we are able to collect. But for now, we think that it's left with the MCE and his team to look at the environment and how much work we are able to do till tomorrow morning. That will determine what will happen with the school. Yeah. Enti ononyamfo Muntaka Mubarak Mohammed eye interior minister ene yete ne ka hwe se de den ya yesi wanti we kura no eye pass enro aye Sunday say ye weekday na adesuafo yi ewo suku ho ena sa rehu semisi ye de ene nka e bia na de ye beti no enye na ayawa so central mensi krachi ononyamfo Rudolph Colwood Williams wono so ekọ ho no mu bi na wode kakra etuja. I began to as to one positive. I will say it's an uncompleted structure from 2016. Hereby assessment. We have been get fine. Also, my day of masters. It's definitely fun for them. Ayawaso Central MC ononyamfo Rudolph Colwood Williams ena yete ne nkani krakra mu anopai adesuafo ni bi ko ho ese wo mote yese wo ma chechefo se wo mmra no wo nhwese school na ebeba so ana se emma so enti wo mo ko yen so yamani boni na opon checheku ene adesuafo ni bi kasai na mimi sana na perform area ono mo say na esinti omo ba be say ampa nti aba na teachers ni wonte police for na my am ko on because said that then I am so winning among for be church wonti bi mo working by security man ono what top point na ono po na yin na yeso am so we free so be bofu na ogani ba we ko nti ye teacher no ka che send na pa yem be ti don ka say yebe yama kwana na say yebe samba nti aba yeso maka che say yanko 20th na yebo nke ne mande anka hey manu motifie no afre erade ye frase no via na papa cha mi say skill na mi say obwa skill buye na mi manu ba ni so say I dey feel na mi be say I see skill bu mi see na mo see church a church for no mo ya church na school the building break on them we eye adesuafo ni bi ena yete wo monken Accra New Town Experimental Basic School arahosam a esiye ewo honom enra ena yede emu amanebo asomwi ewo sare hosam krona mu ya ede oyene ababesio my Ghana so amayato ene abesenom no yenkwa homa ne so na yene nana opon checheku yenkrato fo ya wono eto nkra ewo nkrampomponi hasenom ema yen na ene wo kyerese Ghana Education Service me champanyfo ya wonom eda enwomasua ano ya obenfo NS Kofi Davis etua wonom ano no wonom afren centrefo nhyiemu ede nsembi atodwa efa senia wonom epese wonom ehihye neema ede ma asuafo ya wo ho aka ewo ho no na no opon wote yenka yemo ho Major so by ma. And now being for Davis or friends and tref for ya woko bi and dia semensi so pote and I wade to monim. Medas mame. Adeba kwa in central for shame openi editor in central for any minute anopay efa a year a kwanya a year edition for na omoba suku ewo ewo no moba jom ntese no. Near see ahoba ene nkomodi a onde ede to eye awofo ene enkwala ene yenim se omba bepie mu ewo suku fie ho na omahwe anase omaba beji omonisia nti eno ne ade a etimi ekoso but before then no on say asemi isi eno anajo ade achi enedwa de ye nkwala ebe ko suku nti enam so ma nkwala ni bi into ebawo until a teacher for another teacher for penny for na adisia bia no ni central for be kasa dia application say nyame adoma a year 20th of this very month ya yeru mu and kola no ebesan so ba me gidi say ebedu wono no na omahwe atoto aboa amadi bibia etimi akosuye ewo experimental JHS to koya nifa diagui
ɛyɛ sukuu dan bi a esi wɔ no mo akyɛ a ɛyɛ get fund for ɛno bi omu sika ɛba bɛwura sukuu yi mu ɛma ɛnam so a ɛyɛ yɛwura Professor Ivan Fifi Atanos ne pɛn so ana opagya a ɛyɛ adankora di si hɔ nam so na ɔpɛni yɛwura John Dramani Mahama ba ne si di kan egya hɔ kɔɔ yɛwura Nanado ɛbɛfa ne ɛtɔ so ne ɛtɔ so mmienu sika hɔ kɔɔyɛ ana ne nam so a yɛwura John Dramani Mahama asan so aba ne ɛtɔ so mmiɛnsa yi nti saa get fund sanka yɛ ade a ɔmomɔmɔni kɔ ho a nkama memenyi ni start wenkyɛm ɛne ɛyɛ ɔyawdie a ɛsi ɛwɔ Ayawa so central no anka ɛyɛ ade a ɛbɛsie nokora nie nea ɛsi no ɛyɛ adeɛ bi a deɛ wubɔ ɛde abrɛ wɔn a wɔte New Town ɛne ne mpɔtam wɔn kyerɛ sɛ ne no nko ama me yɛwɔ adankora foforɔ bi nso ɛwɔ hɔnom a ɛno nso ɛhɔ ɛna kindergarten nkwaraa no wɔn hyɛ a wɔn ti adeɛ ɛno no deɛ nyɛ mu yɛ nanso wɔn kyerɛ sɛ ɛno nso sɛneɛ dankora no esi kaseɛ no nokora nie ehu paa a kyerɛ sɛ nka ebetumi anka no nso mpanimfoɔ nhyɛ ɛmɔ wɔn ani nkɔ ho. Nipa makɔkɔ adunu ɛna wɔn ɛprɛprɛ mu ɔden a yɛde wɔn akɔ akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ 37 aban ayaresabea ana yɛde bi nso akɔ ɛyɛ University of Ghana Medical Center sukuu korabea ɛwɔ Legon hɔnom ɛnam so ɛnam ɔpɛ yi Ghana mampanin abɛdi akyire Professor Jane na Opoko Agyeman ɛtumi bɔ ntoa ɛkɔpie mu hɔ kɔhwɛ sɛneɛ ɔmo tebea ne ɔmo yɛ bie fisa ɛteɛ ɛno nkamfoa toafoɔ no anɔhwɛ yɛ apɔmuden soɔ nso ɛka ho bie toafoɔ hwɛ yɛ bambɔ nsɛm soɔ nso ɛka ho bie ɛna ɔmo kɔkɔhwɛ afoforɔ a ɔmo wɔ nom a sɛn ɛna ɔmo apɔmuden no esi fateɛ meka sɛ nea aba bɛtɔ yɛ pon so a ɔmo de ato yɛ nim ɛkyerɛ sɛ nipa mmiɛnsa a wɔsɔfo a wɔno ɛna ɔka ɛyɛ atowankyɛ mu ɛno a esi yɛ yi ɔno nso atoa nananom ɛwɔ nseɛ do nipa mmiɛnsa ɛna atoa nananom wɔ nseɛ do emu aduonu ɛna bia ɔmo da no emu ɔden a ɔmo gya yɛhwɛ. Nana me bisa we say wake up call edema enwomasua empanyimfo esa sa wo hwa abakosem a wo ka anase wo de kire yen e wo saa dan we wana ese si ho no enye neba eto da bi kran pa na me tie nkwada ne bi wo mo kire so mo frosro kra no wonnam abrosa no so otimi hu se ekeka aye se ehinhim eheki ama wono mpanyimfo no kra ka se eba wo bia kra nkosa dan no esoro ho biem GS mpanyimfo ba ye no wonom de ensem bia ye proactive measures bi esa wonom de begu akwam na enye se experimental school 1 and 2 na honest name of the other schools ya campaign fo awodo ye omo wo masua no na ba bia wo maga na masenom no wonom ahwe se we se ne benya ne wonom amoma ye inspections bi was some of the blocks na ye nkwada no ekwagimu adesua na na man me da say ye show my Ghana ye desua ho nsem ni titru eba for infrastructure ase ye wo fem kakra experimental JHS suku ya ejuri yan kani hu se bro mu si edan fofo mu ngiye no enam so ana enkwala no ye de binum ekọ ho se ewo no mkotena nsuade anto so mu se adankora nan kasa no enwa wodin no ensipi enti emumu yi enkwala nsan so free suku mu no mo edi omukọ omodan dada na omwo dida enu nso mpokura no ame enu nso enyi nkranhye anopei bebo wure mu ene ampanifo ni bi ekasae no awofo ni bi a omoma ekosuku wo ho no mo ni ditu manim ekese eye edankora ye abuyi se omo ye Parent and Teachers Association PTA meeting na eho anom kokotena edie meeting ho inti eye edan bi a ase yeni wo ho ase yeni ni ho eye aban na musini kokoro wo mpeso ano so edi tudwa kyeremu se nkwasem ni ebra omu se adankora no awodin ewo fam no omu tia eye osofo no a okọ asoro oni amanfo ko no ko bompa ya ni kyeremu se omu free dankora ni mu ema na wotwe etwam mienu ikura yi eye aban na musini no meka eye Ayawa Central MC ni ditu yenimu poche se Yera Rudolph osi omukọ esuma ne mafo kura ko yi wo munka ye kyeremu se mo ma ho biu
nti enna na mo ba wo no no kwen eye ne nwanwa kakra eye ne nwanwa pa enna no so no mo a omo de omani hu se ne akwanhia no efa so a na to anchem ni sie no mo kire se eye awiabre no kura no omo tse amanfo hye mo bom nsem bom paye de se ne adwo asare kom pai ba omo ye ibi nti omo bom nsem bom paye sa eni se arawu se mo tie eni se wuri gun na me ne dana se no krenye wo na demum mi padodo a ne wo dan krenu yetimi a rescue bebre na ye hwe aboama pomdin akosoma me disi no aposifo abambo fo ni titim astrafo ana ebo bia ho no ban a o ma to eho no ni se ma obia entimi ema ho. Okay. Nana wadaroma maya na senior fa wonsi ase no megide ye se hot bite kase no so no de aka kire bia wo de beba besom ye ne yetiefuo. Abusia yankrato foni na opon checheku na arahusem we wukwa alata memu a ene na etu kwatenafo bi a wonom so afiri wo mu kura sesanse amamofo koto hye wo mu so kum wo mu e wa adesua dem no Ghana hase no mu de yankasa yensa no adwuma ene yenhwe ha ya yehwe no ena nka wese no nka nkwadai ena nkomu wa adesua dem na sa arahusem wese si ya o my Ghana enka to ye ne adwadwo ntini yenhwe na enema de sefata no yemfa enhye ena nema enfranto we eye ensemu arehosemu enurada esiye ewo Accra New Town eye experimental JHS 1 and 2 no emu nsem ene amanebo eho nsem ne de amamoyi dumie no kase yebo sompa de na wo hwe o TV no so Facebook ene radio no so no eno a ne ye de to awo Ghana Cement Gasem wonne kuta yemu awiei wagugu yase strongly na ye de kase ne so mo ye kwa tebu ene na afa enche bia ena posi sadom a wo mo bona pu e mantamu ese wono manya ne nti sa kromfo bia wo mo di adehye na wo mpotamu ho ani no ebi ehye mpotamu ha wadwana be hye adwura secheduma se afa ho nti wo mo bo anan with service with integrity no so wo mo de betete na wo manya saafo na so wo mpanchi empani ampa ni nua ne ampara bosome ne da na etoso dadu nan san kwanshi awere husem ya ebisansi ma kwamukafo ekokotete binom eje wo mo ho nema ebio bosomene da na etoso dadu ena nwotwe ena ne wo mu bi operation num se wo mba hwehwe mu pa akwa kosi ase enti adwasa kyaduma se municipality asantemantamu ena ne wo mo hya ase se wo mba ne sa na atebu ene adwirate mpon ne so ho a ena wo mo ekokohia sa akromfo kuro ya amadu eni dia edinim no Osman kan din ho na dodo na afre ne manu bra posifo eba no anka ode ne tuo beto ama ne nsa so ama wo ma so no bokoro no wo sha asese wono no bedi kan edi tuo no bi ama na posifo ene titenti na wo mo nso na mse wo mo age ntete e wo tuo ne tuo ne ne doje ho nti no wo mo timi no ya meka sei amadu de wati na nanom wo nse do ampa wo mo kokoto no na amu ne da ho no wo mo nya tuo firi ne nchen afi phones eno nso techno pop yibi and also 10 mobile phone SOMPA FM 200 Ghana cedis kromfo wo de krono na wo ba wo je amanfo ho nema na and also e ka no ho asabra make say de wati na nanom wonse do na so hwe mo mapa bia ka akire no posi sado no gusu a wo mo yo se wo mo a wo ho bom nyina no emra ebetumi enya safo yi na ene wo no madi na sa amane boyi na najima opambo sompa sunwane one yenu ya Dennis Pepramo ena wansa so a yensa kan abusia yetoa ensem no eso Police Professional Standards Bureau for eso wo machase yentwhwemu efa ekwan a enye kwan papa a obi eredro sika som 400,000 Ghana cedis every mobile money account to be a edin a edaso no Derek Ochre dapa ya dodo no a efre no Pablo na yese Pablo yi woye mobile money merchant ya wo kumase na sa directive ya ebe efri IGP honum yera Christian tete yohonu wono na direct say yenye sa investigations no na wo hye enkrata ya wo nam abefo nkrato bia Facebook iso enenra wo posti ye no police for ebo amane se enianim hwehwemu a wo maye fasasi sa sika we hu no eye se eye kronobobi a ye gold hu kronobobi a ekoso a police for ye mu hwehwemu eno kra na ekofa sa sika ya yare draw edi afri obi mobile money account mi nkyeremu a ewo mu nie
December bosomenimu ne da na etoso nwotwe afia etwa mu 2025 ene yechire mu se Francis Ayaba ya wote edweso eko reporte assembi se obi adaada no se wonko enkonkoto gold bi ewo ntoaso ye no ye mpotemu bi a eben ensewom ewo enkran ha na wosesa gold adwedie na wono koye no sika na ewom no eye 500,000 Ghana cedis nipa ne se gold na oba beto no obeto ama no 500,000 Ghana cedis eno oso oke obetua ka nemo no sa bre ne sika na ewo ne ho no eye 400,000 Ghana cedis a na eye momo eno wo se okay wontua eno wo send 400,000 Ghana cedis na ema mobile money number na wotua sa sika ne wie ya wo mede gold ne ma na wo dane ne ho akono ena akromfo bi ko hia ne kwan mu gi gold na ono akwakoto atua ho sika 400,000 Ghana cedis no wo mokɔgye ye enti wo se wokɔbɔ bambofo amane ese de asie ne wo mu tracy kohunu se sa 400,000 Ghana cedis no eye account bi a na eye linked to Derek Ochre dapa na ye friend no Pablo no na wo se nimanim ya transaction ne course no ya withdraw sika no e di a free mobile money account no emu ya brantie bi a friend no Abudu Dawuda wono ne de ne Ghana card ko yi sa sika no ye ne nipa ye bubo wo mu din wo sa transaction mu de dɔɔso Isagali promise ye se wo ye linked to sa fraud na e course no enna nipa wo nso se wono na ye campaign na wota sa adwuma ni nyina achi ne eye Alhaji Ibrahim bi wono nso ka ho enti ye kasa ide mobile money numbers a eye involved e was a gold transaction na wo mkoye nyina de ye send sika ne koma no number na ekoyi sika no any other numbers bi a eye involved de ye de frɛ nipa na krama ne baaye ebedi dwane nyina ye freeze sa account ni nyina eye mobile money account na sa numbers no ye ntimi mfa nye transaction bi a enti ye kasa ide asem no ewo a police for akache a wo moye enhwehwemu na edian wodo bi nso abepiepie Prince Ofori bi nso yese wono so ka ho William Nenesakite Osabute wono yese oye goldsmith ono so na premises no eye ensewom ho ba bia wo mkoye transaction yese ono na ehoye ne dia eti sankrofo no nyina no wo mo boa ama aprosifo nhwehwemu na timi awie die nemom Alhaji Ibrahim no de yese wono wode ne ho akanwura ya yenhunu ba bia wafa kora Yentua ensem no so enfa emamo na UN General Assembly 2026 no ekoso ewo America memu nam sayo sunte no Yewra John Dramani Mahama His Excellency Ghana mampanyin ednani monyam ekokyire dwumadie no emu nanumu ena sania nansen wosi ekoyi ne di ewo nhyiamudie kese bi ya eno koso wa mama nyina entem se wo hwe eye 15th century wo ekosi 19th century wo no a sania kwasi kokko ebefa bibifo no mum ede ekwo enkoasomu eye yayakayaka de atete de no na eyade a entwe ye braso se wonom enchikafo ya wonom wa mama so eto da bi na se kwasi kokko broni ehu bibini a wonfa no enye bini se bia so no da beyeta no sa ne mani nyina no wanya bibia ma wase a yensai enya mo ne krono atete ya abode ya nananom fa mu nyina echi no mo ankrokro ya na mo sa ba ba ya tantade a na eno entwa ye ntene Ghana mampanyin eye sudie bi edema amama nyina nkabom ko no se won hwe na won pem pata de bi enfa ma sa ankofo na wonom ko enkoasom no won enchikafo na no ena asem no wonom koto so aba omokoto so aba se enjintum se Yewra Mahama na asem na wode ba ne susuede no ebetimi aboa eya amamofosem ya eni kwan si asoso no America efale ya wose wontia se wompene so Israel so eka bi na afenso Argentina mami esen amfo so na so amai dodo na no eje to mu kire se yensusudie nti no Yewra Mahama enu ada wo beduru ye no wode nsem atodwa se wei eyen keto bi Ghana ye bebo adwuma ye sene sa se be ya ebibifo ya Ghana fo eka ho no ye betimi enye efa ahodie afri akwasikoko nsem. People often ask, so what comes next? This resolution is just the beginning. It's not an end. We will work with our partners to translate this moral victory into concrete outcomes. CARICOM already has a 10-point plan for reparatory justice. We will build a coalition around their plan. Ghana will continue to work with our allies towards dialogue, education, and remembrance with reparative action. Let this moment remind us of what we can achieve when we act with purpose and unity.
Enkabomu enkwoso empuntu ni nyina da no betimi aboa amasane ma wese nyina no ebi ni ho a abakosem no yebehu ni mpre no so esanse ehunu wowe no wonhu ni mpre no ne kasa no ampem ho ada wosan e de abasobode ne nsebo hia ekoma soafo ya wono hwe ya mayi mu ene amansa enkitahudie so meche rokujeto abrakwase wone Ghana mission ya wonom ewo aye America mem USF state no anase USA no wonom emua ene wonom entechre ya wonom ede boaye no eno ena ye hu adefefa esi. I want to thank my foreign minister Kujeto Ablakwa. I gave the guidance, but they did the legwork. The thousands of kilometers he traveled from country to country canvassing support for this resolution must be acknowledged. I also want to thank our permanent mission to the UN and our ambassador in the United States, Victor Smith, and all their staff for the legwork that they did preparing before we arrived. They deserve the real honor. Ewusia anodi semia etwegu ye Ghana mampenyi His Excellency John Dramani Mahama. The mampenyi ni abiri nyina no yese woman no yebetimi asiesi ne ye na mpuntu bebem obi abenya ba bidu ne trato na wosode na okwa adwuma wo hunu sampa wo ba bia wo da ene ba bia wo bo bra enti na Ghana cement gasem waterproof cement ne chese ene wo bo sa ya na da no biase anononom ne nyina cement na wo mudi asinika ho nanso gasem de udisi a entime nonnom etese de ode abota na ayo enti nsuo fam ye hekura efa ho na akwade baabi kasa natural mineral water eyensu papa abudunsu ewie waso ya sene dendenden ene ye de kase no ebrewo na woman Ghana ye ni brabere pa amampanimfo wo ma ka bi eba mu nyina eka bie ama ene ye wona amos wo ho blue water guard fo ena afi wono mo kura se wo mo ye reclamation wo mo atutu amena na wi a wankata so no ebi mo nso kura e de drip mfidie ena ma kire katakata so na ekuo bi a ye from Ghana Coalition Against Galamsey jikage fo se wo mo de wo ma ye hwehwemu na wo mo hwehwemu no de wo ma hunu ne se emfa ho ne ye ni brabere guard fo ya ti wo magum a wo mo ko nyina no Galamsey fight no atonsuom ne ye se ase an atonsuom afale flat de ntia wo mo kan se ene kohwe Brim River afi kwa ankobra nsu no na kopra kohwe ofinsu uhu ni plane se ni pika edi adanse se ekono de wo mo se wo mo ko na wo mo kura kwa akobra ewo no wo no so empafe e de nam eno na wabo ho amane se so mpa de mo ka ye ekwa chiri ene nti mo mo so na mpanimfo a wani abere se wo mo ko Galamsey no ehunu se wo mo nye hwe Abusuan ye to akase bono so ede amamo ewo ensemfoforo emu a Executive Director ya oda African Foundation for Climate Change and Sustainable Development ano eye Owura Francis Afove na wode atoso hia se omani nyina ekabomu said ye be ya wombetimi ahye se ewiemu ensachira ye ho nsem no ye betimi aye ho adwuma na wo se enema hudo bebre ena sa climate change no etimi enya sunsunsuaso bone fapemiensa ewo oman no enhyehye mu ne edikan eye oman ni sikasem afe ye mpotem ahodo bambon so ni nyina ka ho social and environment ni nyina eka ho bi na etimi enya sunsunsuaso bone ewo so se yanhwe ampe ho asem anka wode nsem we nyina etu dwa wabra na wo mo pow Ghana Climate Center of Excellence ehun entuma na yamani boni na oponchecheku na ekoye ewo dwumadie no ase opanyini nchiremu no se Ghana hanum se na se education anase enkyerɛkyerɛ efa ewiemu ensachiraye no ewo form ye schools ahodo no bebe hwe courses ya ye se bia enye topic ba ku bi ne ye treaty ene ye beka environmental degradation ana ye beka climate change ho asem a eden pa se bia obeti se ye di nkomo bia etisa ne ehia se ya da asori anopa se nsu oto ayenim se nsu oto ewie bo ayenim se ewie bo nanso oman mu no se nyina anim se ewie mu no asesa na eyade se se aban no so de hyegu akwam se de be ya wo betimi ahu ne kwan a wo de befa so. Climate change is here with us. It's a global issue now and it knows no boundary. And it is affecting all the three pillars of sustainable development. If I say three pillars of sustainable development, I'm talking about the economic, the social and the environment aspect of sustainable development. And so therefore it is very imperative as an individual to contribute our quota in several ways.
If you are somebody who is into environment, one most important thing is the SDG Goal 11, which is sustainable city. And you can see that Accra is choked with so many plastics, which of course is so disheartening to realize that few of these plastics are, recycled. Ene ya yekuti ye eyora Francis Afove wono ena eye executive director Emma African Foundation for Climate Change and Sustainable Development Yamani Boni Nana Oponchicheku enedi we by afe yenromo ewo asante mantemu na atwemanwa biaja north mesimo ena yakwa kodre kro bi wo hwa ye frɛ no achiase adehye ne etukotenafo ya won mo ho nyina da ano egumu ya wo srempanyimfo se baabi edu ne de edru apente woni so wanim ena ebesa esansensam so bridge bia eno etimi boa wono mo otimi etukwan na se wonante ekọ amoman ene kro bi te se afrancho ekodi wo mu dwuma no eho aka besa bosome miensenie ama enam so huboa ena akyekire wonom yamane boni ya wotonkra asante mantemu de ma ye ba obedu ene wonom atwetwe enkomo sei ene kosi ne amoman ekwemu na mraka sitimba hwimu anadwo obi wa onim amani peprepra wo mu yesre wo momoma meye maye ye hawo no ye friend say asabe ma aba ho ene wode sa ade we ya begu wode begu okura be 2 weeks na ade nso say no ko be 3 months che no wo mu ye abo agum ebi timi doje kofa say ebi so fa ha no wo makam obi wa hoho no onim ha ba bia because ko ni timi fa akosi wo fin so bia ka akase ibo no aba betu ode betima ka fa won say last 2 weeks before sentomofo no be ye yin ana se no ma ba ana this is omususu enti omude engineer bi ba ho mususu covers no dudu obeso eji omu ba ha adwoada ne banada ana mu so metie ya na mu so be covers ni gu ase how in the part ha adwene pa because time at times ba bi na ka bi ba bi ho mu nim se ankyerem se kwa bi da bi o ba no ma botom na ti se boys no e ba no ma bi pia no ama kakra na dem eno no ho ensam eno no na wonom kasa no wachi no yabane boni ba bedu esan ekọ assembly member mechire krokrache ya wono ewo achiase krom ho monyamfo yaya enchen ene ne kobobon komo ebisa ne se wadehye wo ha ya wonom nam ni o anamontuo ben ena wutu dia fa ho dia ma won zensemfo ha achiase kodua na say bridge ne de ya dia etu ho anamo am say as an assembly member de me ma fom dia say me ye bia me guso ame ya with the help of my DC ene pinfo akra bit me ananto mo so de guso ayede ye na mo so na sentemu na me esi ni na no e ma yakop enya yabo ene anua from kofam be support here na covet no so de ya ne DC na san so ko ya kopɛ covet no to ya de begu ho na assembly wo abako na e ba bete amene ni mo no e na asɛ which e be hia say plan fu be service ni wi ana keda besim enti mini we ka say e ade a me pese be asho ni pa bet ye pe bako within next week ya say timi sat mi ka bako na e de bako ni be si kwan so na afi yi friends assembly member ya wono ewo achiase kromo monyamfo yaya ene ya mane boni ba bedu ne nkoma twetwen ya wone ne boye no emu ensam ne adehye ne nyina no ye de adan mu yi empuntu nyina no wone mo hia gasem na ba bedu no waye nkronkuma mpuntu abo wo mape minister for development enti wodnani kirem wo abofo kwampani e won so timamufo a wo hoesu wo mse nanu nso ye etoye e kan wo musuku adan eso apepa na kro secretary yewura Emmanuel Opon enene ba bedu edi nkomo yi hwe enoma atuye aye impatient so hanma na kese hu bi hia se aboafo so etimi ebebo ye pa na ye wo fe so south constituency ya Dr. Poku na aye MP ya o represent ye parliament na welere nansa eframa jampantuma abbo ama bichi abbo aye kopanyiman no na semoni esese ye ka kire mo oba behwe amanfo modan so apa school dan so apa awa hanumu a na say aye awrehosam ama omayi pa impo bebi je na nyina no frama atumi apagya aye ye na bia nyina nti ama yesusu ya bunyanya pa serempenifo mo amaka ebia ewum nadmu coordinators penifo a moti yenka efa kasafidi so say obeba na mabaye sa emwa no na de hadwe pa ne say sisi a nsumuna na teacherfo no ampo enkura no a ene na say enkura nyina ho befo sense uhwe from P1 to P5 class nyina swapa including office enti class ya omude omunya mutiri di mu ya class 6 ena me ke say ohormu de
ene a wuti ye yewura Emmanuel Wopon wono ene unit committee secretary edema adesha womo abofo kwampani wono ne ba abedu edi sankomo yi ye kai wo se SOMPA 106.5 FM Accra so enie ye ne affiliate ahodo e wo Ghana half na ba bia se pressure na eba mu aya saa o SOMPA TV no so ye da so ya obetimi enya ensem ni bi na wahye ye da so e wo Asante Mantem hono na mrase bedwani ya wo gina mu e de mo manfo wo bosomtwe abato mpeswa so eye Dr. Osei Yaw Aduchum na omanfo ete hono wo mo sia da hiremu pa sanse wo makotwa enhuma mu dia so abafo se wo mbehwe na schools ahodo bi no e wo mpotem hono wo matimi ahye na wo masisi suku adan ni bi aboa e ma humasua ho nsam so atimi akonkan tu eye 2 school building projects e na wo mo ba beye e wo bosomtwe abato mpeswa so na wo mo mbenya so mfaso eye behina se e na afi prabon na wo mu kire mu se classroom block ewum no 6 units afi staff common room enso eka ho computer lab bibie bebi a wo mbenya nsu papa anom na afi bia yenso a ye hu ye eye washrooms ahodo no ne nyina eka sa project no eho na wo mu kire mu se wo ba behina se ne titru pa se de enne ewiase etimi akonanim wo mo de wo mo ho kire wo mo pa ewo empuntunyuma eho na Dr. Yaw Osei Aduchum wone yamane boni ba wabedu edi nkomo kire mu ne nti a wo mutu saa na mo yi yeba na na bon homodin kindergarten fefefe wa yebi baby edunu nso nsom ya be boso kama e de aboa adwumedi a opese oye no enu de edi nkan afi nyame adaroma aban wo so nso aboa ama yenya school dan kama IBC wa ha na nkwala no ba classrooms a omaba peso no akofom teacher fo nso enya baby atena afi WC nso ba eka ho ensuo eka ho nti se me MP na nyame aboa me we aba me peso makoje de aba na se me nyame ase na mda na no nso ase so me asase kama ye me adwuma no ewo so na contractor nso wahyebo minimum no so betimi aye boso me nan ebeba na bibia kama no de safo brena na ene school mpanimfo no na ha bibia kama nti ene kwesiada amrens krenson kwesiada eye eda kese man na eno nti ye wemfi contractor ene de ye wemfi itimi bosomtwe mrase bedwani Dr. Osei Yaw Aduchum ena yete ne nke no achi ohina wo prabon nana akwabo hiamo ya wotoso mienu wono so ejina ne manfo anemu eda ono aboasi ye pa se wetimi etu anamu bi a etisa da na medan bo mi hu mi da se ne kwesi kura se be ku bi abeda ne mpaso no odimika ba me na so obechema de fefese dide na wo se meka de wo se meka se medin na se be contract and de mesre na anse na da roma se ne MP kura si di ne ho adanse no onka se prabon de mkoto no se ne kuru nsi aye nwonra na sa ne bia kuru ne tie omoye yenso yemfa nkamfo zuma MP futu na mrebe ma mse mo bia mfa na sema na wodo asemba de a omu a omu nimi omu ya hwe ne ye bia hwe ne ye ma because ade yesu ho ache de ekobama se be wo ri ba kofo wadwuna to tirim ama de na sei de a se na hu yi ase eno tena ko wei nana akwabo ahiamo ya wotoso mienu ono ye prabon hene ena yete ne nkane krakra mu panyinipa woda Clean Vision Ghana Limited no se contractor wo ba behye na project ne wo metimi edi ahyehye so no yewura Sam Mensa Ampofo wono so ekasa kakra MP enya areshemu eweyemu ede adwuma abaye no de ama no ahye yensa se yembedi ho adwuma no yeso beye ede ahye abaye no ene MP ene kru no nyina so ene monyam ama Ghana atumpon se abaye no enhyehyɛ yemu no de adwuma kɔ ba bia opese omanfo ohsoso enya dwumadie eye na omososo ensa etime kɔ ma no no mo asetene mu eye mre ema wo mu nti yabaye yebefa kromofo na mantem hafo ni bi aka ho especially on skilled labor no e be free ha na engineers no we ndie ye de nkrofo be ba ama omabehwe se de bibia be ko kama e de amaye enka ba na hyehyɛ bompo de enka ye bosom nsia se de ye hu se school ho asem eden e wo nkoro mi no so no nti na ya fa ato ye ho se ye de bosom nan e be ye ama omososo e ho ahare ho mo wei ye contractor ya chese empuntu nyuma ebekoso ewo ben na se na afi prabon no wode ne nsem etudwa owura Sam Mensa Ampofo woni yamane boni ba wa beidu na edi sankomoyi
Afe yenkwa bunu mantam na nana ajima opambo ya wono soso ya ne di dwuma e wo sompa sunyane enso abo anai nani akyeremo e wo fie preni adehye e wo ho no akwa akobon komo e de afa wa mane ene wo ha hodo ya wonemo e wo mpotam ho na no ene wo de tu nanim se wo hwe ba bia ensuo betimi afa drainage system no ene esuka hodo no gatese no e yade a abo adehye e wo ho te se de Johnson abo akokɔ eno nti wasrese mpanyifo meye wonum adom na wo hwe eye hostel bi krampa e wo ho Americaman ya dodo na afra ne se Ebola hostel no one septic tank no krampo se ne ya na edi wonum nya no wo suro se wan hwe ya enne bia eni echi ne yale doba hodo ene bete atese e wo ho yenko na yenko ti oru abako ya wono dintintiman e wo empotem wo sania enema esi ekwo ne nyina no wo si echire mu e ma Madam Doris Yeboa wono soso eka bi eto aso no yenko ti Madam Doris de enimra me pamacho ya bola asase na aka no ye de betena afi ko dobire mu no ni nim se ha ya bola land nti de nim se mpanyimfo bi ban sa hyase de ye nim na wato nti onya wa se bola na asase na aka le de ya bola nti me pamacho asamu fo be ba ha de bola ne be ye afiri ha no omuma nya wa se bola ne de emfiri ha na emfiri ha chena because enye ye ha nko ne bola wa hostel wo ho ana fie wo ho first ne yete ya nso to bola ne gu fam control station bola si wo ko sunane marketer bola si wo chira station bola si uko babia containers wenye hankwa na bola siwa eye bone sepampan de hwia oh ya se kola nti me pamacho asambufo oba ho mane nya we say bola na aka no eye bola asase emfiri ha na emfiri ha chakopem se nyakopon be se ni wiase medamase Jese we say ya ensemu afiepre adehye ni bi de etuja afe yenkona yenkonkɔhwɛ se yewraboate na no de sem ya wode tudwa no eno so aye krado asene ya wosi eka no efa yini Fie primap no abayi etwa to ho say RW disable no sare na efe no refuse waste disposal e wo so portrait kese enan ne hu ani say adan residential ye fire bola yin ba bi fa ko kan ye hwe kura no ba bia community no asebisi akaja ba bi say e bebo edwa ene ye ni bi eni bola asase se abai ho say na se don bia egu ha no ama ye ho kire yen ba bia ye fa kura ko ye fi say ho na dan gata waste yin enam enti ye say abai say dipa ba bia wo ma sesa no from refuse waste ekoma koyes residential no yenim na dano so esi wono hu se de city a first na eyedentia foundation ye de seed no dentia no ye na esi wono no enti akoya de ehu yenim da ebe gwi so de ebe gwi fi se ahode no esu yamfa abrosan foundation ye eyedentia me esi se etwa so enan enti kwa akoya fidie bi a da che yenim ne si foundation no enya enti architect for no ma ye mo sunwan ha no omumra wo mehwe se dentia ye de adare hodo miensa atoa so ma akoya enan yenim da che ne ebesi no ebesi ewie na chese we say eye fie presunya ne empotem wadehye ni bi no chese ensuansuwa ya manfo eye wo mu fie ne nam wono potem wo so senche ede yade ebeba yankratofo ne yenua ye ne di dwuma e wo sompa adwumako ne mu na agema opambo sompa sunya no odi ne dwuma wono na ede nsem we se nyina emaye ene abusua ma remfi se hajia special local foods wokutaye mu ewewu nidi ya kan ho hacho kopadua ne papa bidi ente sanso a office ho eno ane se wo bo na homa mu na delivery for ne dia toa aduane bia wo pe won betimi aba abesefo 0246359921 na homa no na aduane si wanim a wuntimi ne die a wonu mato no na yare na yare o uhia time herbal mixture Dr. Tafri Jedro ye malaria duro na etu hunam ya wase no enne beboa pa echechi ka ho na no de me se ma no pe enti mema mo so muntungu so bi na se ye mema ho adwuma kura se ma no enti me kamfo ma wawiabre 0244417669 eno ye time time wonom ahoma abusua ye wura mfimfiri mantamu na amane akwakwa de mato ede amane ye ne se odi kura wo breman fosu ansa wono ne nani abre se wo mo akwan nye enti wo ka ede a kire mpanimfo na so mpanso mo so nefa ya na emuaye ba ntentem enti momfamfa mafidie so na mpanimfo aso nte se akwanbone de eku wo mo ama no baye kura nka wo mo do awie yese ebadwam matemamfo nya bie no aye bibie wo ho na okwan ye otoso ebaasa wonna ne kwakwademadi nkomoyi na ministry of development na abra me bae na nhwe mu se na mpanimfo na ka bibie na ma ya obi adom no sika no so pese ko bo asese obo bia eya na bi obi materials ka be fam kwan ehedene the science me mpanimfo chance isusu se ekwan be fa so ebetumi nya kwan na obi biara ampa nyame enchade no
sense the same say be say adwuma na ye ma aye fe so amende obi ani agye sense obi ko fie ko accept won no we bi ko fie eno nana okwama ya otodo abasa wono ene ye odi kroma ade hye a wono wo breman fosu ansa na timamufo a wo senka pani dware wi anso asa na so saa bre no na tap mai no wo mo nso de bi to so kafa ejuma ya ho eduma ya sese ya cause yan pese krono ekemua ese kafa ejuma ya hwe ese mputu sha ba ade bibi papa so beba se ti se mbi beba obu wo niska bi no akoto inati bi no ode ba sana na mante bia enda bia no nti ya fa sa do ni se yetita na lo ba no san tutu me ya me ya do na bibi to sem na wo to won ye bi mu ba bi na se wo si dan bia na wa mbre na na kwa otosumu yansa eba ye no ane na na ofutu ko na otosumu yansa eba ye no ande o mani tu fe ma in fact e ko bi e develop ye mindful yansa no ye wo form anti na na limpenemfo ekeka etu ebomo eno ya de hia wono mo breman fosu ansa wo mo di kro kasa wie no ena wonde wode eto aso yeda soa ewo mfimfin mantem ho na headmaster ya oda Abraman Senior High School ano ewo Abra Asebu kwaman kese mensinu emu Dr. Isaac Ignatius Yankee ena wode adesrede eto mpenifo anim se infrastructure wo mo ho deficit pa wo mo de hoka ewo suku hunting company for enye wo momoa o student association for ankronkro ya monsam wo bie ni aban se suku no edi ni mfihia aduonum 50 years anniversary celebration na besi ene suku adan ne akade awodo bi ebema adesua timi akonkan wo mu ni bia eyade bi ehadwene pa school ni shasin was nipa da watwe na won shasin inda makese school la impime bie ebi me ba sa besi afon oto bie na number so if it's 5 months wa yewo 77 senior high schools na ka first 16 schools are already Abraman Senior High School pakam yo oda ya to sa ba na that you classroom school park administration block school is urban area excursion for our Dr. Ignatius Yankee ena yete ne nkan won na headmaster Abraman Senior High School ena wode ne nsem atu dwa no enu achi dwanto ahene ewo aburadunkwa na nakodwo dazi ya wodi kan wono nso womoto nsafre ne se wonfa na ni onyam emeta adwumadie no achi na wokoye no wono nso eka ehye bose obeboa ama school no atimi akonkan sisi a na wo teacher motivation so a course to say first or share academic achievements but I also about everybody in my here starting for sure me fun yeah so say I will the parents share one it with their support to be sure in terms of infrastructure financial support John to ahene ewo aburadunkwa na nakodwo dazi ya wodi kan ena wote se woni yamani boni Eric Anan edi nkomwe abusua ma yenjina sa ensemi eso na yenhome kase ebo no susesia yeba de aka etwe de beto aso Hedebo how krenia ebo wa hweme wolwi busumi bia na nsu afro na hu nyina awrewre we ka ho a busumi mienu amepenti me hu ni amenye me ho kra biom ebo kofi pa na se wontimi mfa painting kuntia nsu hwe ohaw no ewo dan no mu ankasa o inti we dey man den edan po se me wi o simple kra Gasem super strong waterproof cement omo cement for fra wa ye no abefo kwan so a ebo edan ho ban free nsu ho nsu ban bo eni se we dey repairs nko o da bi ominia eno ne ma ne dance no hwe obetumi dia sowosi ansu anonom no ma wo penti kra na e wawai ano ana obetumi nsu die sidan sa obetumi dia foundation block work plastering chese cement ba ko a utumi di sidan na samma banbo mapano no wow Gasem super strong waterproof cement ba ko ye di sidan na sambo ho ban sinu ye preko Gasem, the nation builder.
TV, Emma Aketiapa. True, Emma Aketiapa Pampa Bushya Yakwakuwe, SOMPA TV, near FM so Cassia Nina, a woman on it. Na amanoni die mu no na Eura Ilhan Oma wakasa de kyerese sade America mampani Donald Trump wakasa ye no kwasem ni de wakana no kings no Ilhan Oma mami na ekasa se no kings ene na ye queens ana na nasema wakani se bio se wohwe ntokwa no a Donald Trump so ye no wokuta mu ade ababesiri sabdo wono ankasa hu ni pefe se emfamra kwan so nanso wayara na ensemo amamidi tu jode yintie bimra. Donald Trump just has not chipped away at our democracy. He has taken a wrecking ball to the very foundation of what makes America great. We have an administration that is openly and brazenly breaking the law and is acting like the Constitution is optional. And while they are doing that, they are shamefully and blatantly lying about every single thing they are doing. Eno suni yejina na dumi yenu kasiye dia premoto ya yede somwa Ghana cement gas and so yemu kasa natural mineral water wama yensu papa no ya haja special local foods wama yenu yani di ya ewiabre tam heba mr so ema yenu mutoso na yetimi didi na abusua efiri SOMPA 106.5 FM nkran 93.1 Kumase SOMPA afi takura de SOMPA takwa SOMPA tachima SOMPA nkranza SOMPA sunya SOMPA nyina da efa ho ena Kingdom 106.1 so wofa bi ewo mankesi madam for radio France Abroach mamu Paris wono so fa bi Adoma FM 100.7 wono so fancy a wotopeti www.sompaonline.com ensam nyina yede koto ho ma wo no awiabre wakenkamfo triple man APAM DADAA mene Ghana women Adwoa Asare ene yabrewatia Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya yadamwase amamomo ene hwe ene tia ekronto 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to asem na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho